akwaaba ɛmfa mbra Emergency Ghana TV so. Megye di sɛ Ɔbɔade no adom obiara ho yɛ. Na ɛnnɛ story a abɛka me nsa no, ɛnyɛ asɛm ketewa, awerɛho paa. Na n'ano ada na Ghana yɛn nyinaa yɛte sɛ ɛyɛ ewiemhyɛn baako akɔ akɔnya akwanhyia ama ɛnam so ama Ghana mpanimfoɔ binom ahwere wɔn nkwa. Na saa asɛm wei yɛteeɛ no, obiara ho dwirii no. Mpo yɛn mampanin John Dramani Mahama koraa no, na n'anum ato, na ɔnhu nea ɔnka, na atɔ ne so. Abusua, saa asɛm wei deɛ na ɛyɛ yie. Na nkyerɛmu a ɛkɔɔ so wɔ beaeɛ a saa akwanhyia yi siiɛ no, yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie, na yɛba a yɛakyerɛ yɛn adwene kakra de afa ho. Yɛahu akwan a yɛbɛfa so a yɛbɛka saa asɛm wei. Abusua, ka me ho na yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mmra seesei ara. Ɛnora na yɛ wiase yi a yɛbɛtena a asɛm bɛba dɛm dwumadie yi so ɛna yɛnyaa saa nkra no sɛ ɛlopre bi ate ahwe sɛ yɛ a na mekaa no sɛ mobɛka yɛ a yɛ starte program no ɛwɔ asɛm bɛba dɛm dwumadie no so ɛnora no ɛna mekaa sɛ ɛlopre bi ate ahwe na baabi a asɛm korɔ no asie sɛ yɛ alupre bɛn anaa alupre bɛn no yɛ pusupusu. Ɛhɔ ara ne ɛtee sɛ Kwame Agyenim, Professor Kɔkɔɔtɔ, wɔnam kwan so. Na wo kaa sɛ nyɛ Ghana ha. Ghana deɛ alupre ate atɔ. Ghana ha deɛ ntina nim sɛ ebi a amanɔne hɔ baabi na ebi a foreign news bi na wanya na ɔde hwim. Okay. Enti metee sɛ Kwame Agyenim nam kwan so rekɔ hɔ nam sɛ ei na wei deɛ da bɛn firi Kumase ha ɛrekɔ yɛse adanse amankye mo mpɔtam deɛ da bɛn na ɔbɛduo na mesan kɔte bio sɛ daabi o na sɛ ɔwɔ hɔ dada Na ne ntweaso hɔ baabi na saa asɛm no asi. Ɛdane awerɛhosɛm. Ma yɛnhwɛ the journey from Kumasi to Adansi Akrofurum to baabi a saa crash wei ekoko siiɛ. Ɔkɔkɔduru hɔ sɛdeɛ ne nsɛm no ɛteɛ. Seesei yɛ a yɛrekasa yi Kwame ne fie ha. Ma me ni nkan musa no baabi a wɔwɔ no ansa na yɛatoa nkɔmmɔ no. Ɛ Kwame ee. Akore. Mahan. Good. Ɛnora me ne wo na ɛhyɛ aseɛ nkɔmmɔ ɛyɛ awerɛhosɛm na ɛnyɛ asɛm ɔdɛ na ɛbɛtoo ɔman Ghana. Sese yɛ yɛ a me ne wo kasa Kwame ɔwɔ yi. Sese yɛ wɔ Asasamanso Dr. Samuel Sapon ne fie. Na wokoduru yɛ di nkan bobɔ yɛ mu kakra ɛhɔ te sɛe. Yo, akora meda ase. Akora mpanin sisi asɛm kɔbɔ yɛ adawuro kofi ne ho ntɔ no da nti firi sɛ birikyie bɔ yɛ yi ɛyɛ nenam sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmanfoɔ bɛte nea ɛkɔ so wɔ ɔman titiriw ne wɔn a wɔahyɛ wɔn yiye. Na ɔsɛ ɛbɔ sɛ sɛnea ɛba Dɔkta Samuel Sarpong fie wɔ Asasaman soɔ. Papa no ankasa deɛ ɔfiri Dwaben, nti mpanimfoɔ kyerɛ sɛ nkyɛ bi ɔbɛkɔ Dwaben. Na anɔpa ɛbɔɔ sɛ sɛ bɛduru hanom no, abusua mpanimfoɔ atena ase. Yɛ a aha na ne yere wɔ nti no, ne yere ne ɔmanfoɔ ɛka ne ho. Ɔmanfoɔ nim deɛ dodoɔ no aba a ɛba abɛkyea wɔn. Na mede mfonyin ahodoɔ no bi aba, megye die sɛ ɔmanfoɔ ɛhwɛ yɛ wɔ Facebook live so check 102.9 FM so bɛba na wɔtumi de wɔn ani adi nkɔmmɔ yi akyi. Na afa deɛ ɛkyerɛ ne sɛ mpanyin no ho a Dr. Samuel Sarpong ne fie no anim no, wɔn sɛ cars apake yɛ a ɔmanfoɔ gyina anim a sɛ yɛ beresi a na ɛyɛ tɔbene na ɛkyerɛ sɛ kuro dɛfoɔ abɔ sɛsɛ de ne mpanin aba abɛfa abusua yi wɔn fie. Na ɛnɛ yɛwɔ ha na Ghana mampanin His Excellency John Dramani Mahama asoma nnipa ama wɔn abɛkyia ɔbaa a wahwere ne dabirekyie. Nti team of delegation na ɛbaeɛ no na deɛ ɔdi anim yɛ Asante Mantam soafoɔ Dr. Frank Amoakohene, saa nso na titire no di ma NDC amanyɔkuo no Asante Mantam hanom, Andrews Augustus Nana Akwasi na ɔno ɛka ho, na afei aban mu mpanimfoɔ ne NDC amanyɔkuo no mu mpanimfoɔ bi, abanbɔfoɔ mpanimfoɔ bi ɛka ho ɛna wɔn aba. Na ɔbɛduruiɛ no na ɔma ne ne tiri sɛ kɔkɔɔ kɔn ɔkyerɛ sɛ Dɔkta Samuel Sarpong ɔmu sɛ nkyɛnkyɛn mfidie so mframa mu nkurɔfoɔ asedeɛ nanso mpanimfoɔ deɛ mate mante nti sɛ wɔn amma na wɔn amɛyi ne yere no asokyerɛ a, na ɔmamfa anidie amma no. Mmom na ɔbɛbɔ ne yere no amaneɛ sɛ biribi teɛ nie. Na ɛno na ɔgyina ɔmampanin anan de too dwa sɛ, ɔmampanin werɛ aho papapapapapa, ɔgye ne ho anni. Nti nyɛ nwanwa sɛ ɛnnɛ yi ɔmampanin kyerɛ sɛ nhyehyɛeɛ ahodoɔ a ɔwɔ sɛ ɔyɛ nnawɔtwe mu nyinaa, watwe asensɛn. A ɛno akyiri no nso no, ɔmampanin de ato dwa sɛ yɛreka sɛ wɔde nnansa asi hɔnom a Ghanaman nyinaa nsu wɔn nkae nnipa nwɔtwe a wɔakɔnya saa ahyiakwa yi na wɔntu ho nisuo no ho awerɛhoɔ. Na wɔde ato dwa sɛ ɔmampanin sɛ ɔnka nkyerɛ ne yere no sɛ nhyehyɛeɛ ahodoɔ wɔ hɔ nyinaa, deɛ abusua bɛka, deɛ ɔsɛ abɛn no fã so yɛ no, ɔno ɔmampanin deɛ ani bɛdi akyire na wɔn de hyɛ nso ma wɔbɛsom Ghana man nti no, wahwɛ na deɛ ɔsɛ sɛ fata ka nnipa biara ɔyɛ na ɔde hyɛ Dɔkta Samuel Sarpong animuonyam. Enti yɛka sɛ wɔnom aba hanom a, ɛno akyiri no, wɔsan nso de ato dwa sɛ wɔabue nwoma mu sɛ obiara a ɔwɔ awerɛkyekyerɛsɛm pɛ sɛ ɔka kyerɛ abusua no biara no, wɔabue mu. Baako wɔ Nkran, baako nso wɔ Kumase. Na Kumase deɛ no wɔ Ashanti Regional Coordinating Council. Ɛhɔ na ɔmanfo a ɛsɛ sɛ wɔtwerɛ biribi na wɔde hyɛ papa no animuonyam no, wɔnom bɛkɔ na bio wɔn akɔ akɔkyerɛ ho nsɛm. Na ɛno akyi no wɔkyerɛ sɛ wɔwie a, wɔnom bɛbɔ sɛsɛ na wɔde wɔn ani akyerɛ mu wɔ Dwaben. Na Dwaben no, ɛhɔ Dɔkta Samuel Sarpong abusua wɔ hɔ nso no, amammerɛ ne amanneɛ kwan soɔ no, wɔnom akɔ akɔyi abusuafoɔ asotire na afei nhyehyɛe ahodoɔ a abusua no pɛ sɛ ɔyɛ no, ɔne aban no adi kasobom firi sɛ mpanin sɛ aharata mmienu ka bom a na ɛyɛ ɔpepe na wɔahu nea wɔbɛyɛ aboa ama nyarewa aba yi wɔatumi akyekyere abusua werɛ. Enti yɛkasa yi deɛ, Bunyama ba Dɔkta Samuel Sarpong ne fie yi a ɛnɛ yi wɔnom ɛhwɛ sɛ wɔbɛkyekyere abusua werɛ. Nti wobɛduru hanom a, wotumi bɛbɔ akyire a, Charles Kojo Fosu Ɔsɛ makra mo ɛne no mbɔ ha nom a obi a ɔwɔ ha biara medze akɔyɛ ade twa. Metwa kɔ bi nso aba ha bi ho Vivian J. Lawrence sɛ ɔno nso aba na ano gya mu a ɔresu ne a ɔne abusua ɛredi kaso bom wɔ ha nom. Na ɛno afei na ɛkrahye nnipa nwɔtwe na bɛfa Samuel Sarpong ka ho. Papa ɔwɔ n'afe 1957, 1957 yɛ a Yusuf Dwaben ama ofiri. Na ɔkyerɛ sɛ ne maame mma mu no ɔna yɛ first born a kyerɛ sɛ ne ne maame mma mu ɔna yɛ first born. Ɔkɔ school ɛwɔ Ɔwabe LA Primary School bi a ɛwɔ Asante mantam hɔ. Wie toa so ɛkɔ Osei Tutu Senior High School. Ɔsan so ɛyɛ O level certificate ɛwɔ hɔ nom a kyerɛ sɛ ɔtoa so kɔɔ teacher training ɛwɔ Wesley College Kumasi na ɔbɛyɛ professional teacher. Ɛne ɔkyerɛ adeɛ kɔɛ na ɔbɛdu baabi no Dwaben Secondary School ɔkyerɛ adeɛ ne afe 1981 ɛkɔsi afe 1984, 1981 to 1984 ana ɔkɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ hɔ nom. Na Dr. Samuel Sarpong ɛnam mu a ɛbɛyɛɛ zonal head ɛwɔ Asante Mantam ne Bono bi a ɛno no na yɛ Serious Fraud Office, ɛno nso ɔsomee bi a ɛno ade di mu a ɔba ɛba bɛyɛɛ titirani anaasɛ ɔba bɛyɛɛ mayor koraa ɛwɔ Kumasi kuropɔn yi mu. Wode ɛno ɛto nkyɛn a, ɔsan so bɛsomee sɛ Asante Mantam mu soafoɔ. Na Asante Mantam soafoɔ no, ɔba bɛyɛ adwuma paa a ɛyɛ asɛmpɛ. Before that, ɔbɛyɛ security coordinator ɛwɔ National Sports Council ɛwɔ Asante Mantam no yɛ 1997 to 2001. Yɛ ɛno nso ɔso paa. Na kan 2000 Cup of Nations no a ebi kɔɔ so ɛwɔ Kumasi Baba Sports Stadium, afei akyire kan 2008 ne nyinaa papa yi ɛso mu mu a ɛsɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa yi a wasom Ghana man. Ɛno na mekyerɛ sɛ Professor John Evans Mills abrɛ so ɔba bɛsom sɛ Kumasi mayor yi a kyerɛ sɛ ne profile deɛ ɔka sɛ ɔkenkan a nti Ghana ahwɛ nipa kɛseɛ paa. Nti yɛka sɛ yɛahyɛ sɛ regional minister ne dɔm no afiri ha ma ɔmo kyerɛ sɛ wɔn de no nkyɛn mu dwa biakɔbɔ abusua ama nea ɔmo wie a ɔmo kyerɛ bɛtoa so na ɔmo akɔ ɔbo ase na ɔde hyɛ baako nso ofiri mu ɔbo ase no officially makɔ abusua ama. Nti wobisa yɛ a, mprempren yɛ a abusua fie ha deɛ ɛka sɛ ɛsɛ wɔ ɔde ɔmanfoɔ ne abɛsɛ no. Okay, deɛ mebusa watoa so yi na ɛsɛ me sɛ nkɛnɛ wowɔ m'anim wɔ studio ha, nanso sɛdeɛ ɛteɛ no Ɛsɛ sɛ wodi akyire na hunu sɛdeɛ nneɛma rekɔ nyinaa. Mepɛ sɛ ɛnnora, ɛyɛ awiase yi ara ɛna me ne wo hyɛ aseɛ. Yɛnhyɛ aseɛ mfiri Kumase. Your journey from Kumase, Asanteman ahenkuro mu. Deɛn na na worekɔpɛ wɔ Boase? Ɛberɛ no a mo a moyɛ nsɛntwerɛfoɔ a mokɔeɛ, moteeɛ no, motee no sɛn? Ɛkwan bɛn na wofaa so a Kwame wode firi kuro no mu wokasa nyinaa na wotee so tee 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 wotumi hu sɛ wofo bepɔ kɛseɛ bi. Kwan bɛn na wotumi faa so a wode kɔduruu bepɔ no mu na wokɔduruu mmepɔ no mu no wohunuu deɛn? Kaakaa yadwene Kwame sɛdeɛ mahyehyɛ no yi ma me. Medase akora. Ɛɛ ɛnora Nyame yɛ adom a yɛsɔre firi yɛ kɛtɛ so yɛduru Barehyia sɛ eh, yɛkɔ ɔboase. Na ɔboase a na yɛkɔ no, na ɛyɛ aban nhyehyɛeɛ bi a wɔayɛ de ama wɔn ati sɛ gudeɛ ne kɔm mu na na ɔkɔ akɔfa ɛho ntoma. Na saa nhyehyɛeɛ a meka ho asɛm yi, ɔkyerɛ sɛ na ɛbɛboa ama mmabunu a wɔtu fam gudeɛ ayɛ no kwampa so. Nti na wato din Responsible Cooperative Mining and Skills Development Program yɛ a na mpanimfoɔ akyire. Nkyɛ kan wɔ hɔnom koraa bɛyɛ sɛ anɔpa no ɛbɔɔ bɛyɛ nnɔnwɔtwe ne fa deɛ yɛduru wɔ Boase Black Park no so dadaada a na mpanimfoɔ ayɛ nsiesie. Sɛ awia na wiem ayɛ kusuu paa ne nsuo petepete ne adeɛ a, ne yɛ suro koraa sɛ anhwɛ a na osuo agyem asɛe nhyehyɛeɛ no. So Nyame adom, ɛɛ ne gyina ne yɛhuu sɛ osuo no ɛpete no ate. Nti yɛwɔ hɔ maa ne yɛhunu sɛ Asante Mantam Soafo Dr. Frank Amoakohene wɔne Lands and Natural Resources Minister Honourable Ama Kofi Boah wɔn abɔ sɛsɛ aba prama no so na wɔbɛkyeakyeae. Wɔbɛkyeakyeɛ na wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔto Ghana National Anthem. Na wɔtoo anthem no wie yi a Dr. Frank Amoako ne tena ase sɛ nkim ana onyaa kɔɔ. So onyaa kɔɔ no, na megyina Dr. Frank Amoako ne ma metwa no mfonini. Kɔɔ no baeɛ no, n'anim sesae. Agya sɛ deɛ ɛyɛ nim deɛ aba. ne Emmanuel Ama Kofi Buah na Lansa Minista no reka asomsɛm. Mpanimfoɔ no nyinaa sɛ wɔayɛ basaa. Ɛno gyina na mehunu sɛ sogyafoɔ a wɔn baa hɔ no dodoɔ no ara ɔnsɛ sɛ mpanimfoɔ a ɛba event bi ase a security architecture no ɛbɛtumi akyerɛw sɛ wɔn mpanimfoɔ anante ase ɛbɛtumi akyerɛw mpanimfoɔ koro a ɛreba. Nti wohwɛ asraafoɔ ne bambɔ ɛbaeɛ no a, na ɛsɛ likely sɛ defence minister nso ɛbɛba bi. Ebi sɛ asraafoɔ no a wɔn baa draft team ɛbaa bɛbɔ ban ne adeɛ no, basahare so aforohyɛn yɛ mmirika ntɛmtɛm a wɔn kɔ. Mmirika de me di mmirika kɔɔ baabi a asraafoɔ no di mmirika. Mmirika sɛ bi a obi ayɛ bɔne bi ana nti wɔn akye no. Bɔne koraa na wɔn nkye obiara. Nti mo sɛ mpanimfoɔ bɛ mu mu direction ne adeɛ. Enti wɔkɔeɛ no, akyire yi na metee sɛ helicopter bi abɛnya nkwanhyia wɔ mpɔtam hɔ baabi. Nti yɛteeɛ no, na bi koraa kyerɛ sɛ ɛyɛ adanse akurofoɔ mu, ebi nso koraa kyerɛ sɛ abeɛ akurofoɔ mu. Nti na yɛnnya nhunu baabi pɔtee adeɛ no wɔ. Nti na ɔsɛ yɛnya aboterɛ na yɛsiesie mu yie. Nti yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛkɔ, nti mpɔtam hɔ assemblyman, wɔn a na ɛwɔ ne number deɛ yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛfrɛ no. Enti ɛwɔ hɔ na Asafo Maame kɔnfɛmuu sɛ ampa, Yesu nie. Na wɔn mu bi a ɛforo kɔɔ soro hɔ baeɛ susu sɛ nnipa nnan na ɛfiri mu. Ɛyam hyee yɛn. Enti ɛberɛ a wɔhuu Mista firi prama no so sɛ ɔrekɔ no, ɛne yɛne no nyinaa paa. Na akwaa, wei deɛ woatena ɔbo ase akyɛ, yɛfaa bi sika agye de kyie no adanseɛ afurofurom. Yɛfiri ɔbo ase sika wɔkɔ adanseɛ afurofurom no, Sɛ kwan no yɛ deɛ anka akyɛ pɛ na aduane anom ne adeɛ deɛ ɔbɛ mmirika ne adeɛ ne adeɛ kɔ no deɛ ebi kura nka sima 30 so deɛ ɛbɛtumi bɛduru. Nanso anɔpa bɛyɛ sɛ nnɔndu ne fa yɛtu yɛ kɔduru hɔnom no na abɔ 12 abɔ dɔnko ɛrekɔbɔ dɔnko ne fa. Kwan no nyɛ. Ɛduru baabi a sɛ wonya abokyɛ kokyɛ kokyɛ wobɔ pepɔ no a na kaa no repaw wosiane a ɛrepaw. Nti at a point in time deɛ kɔyɛ kɔtoo fire service foɔ car ambulance a na ɔmo kɔɔ no mu a obi a helicopter akye da fam nya ne nteɛ sɛ gya ato mu na fire service foɔ kɔ no akora na car no rekɔ sɛdeɛ ahyehyedeɛ ɛrenanteɛ. Ne sɛ nteɛ ne sɛ ɔmo tu mirika a anhwɛ kwan mu ɔmo kɔ gye nipa nkwa no wɔn akɔ akɔnya nkwanhyia na deɛ ɔbrɛ wuo so mpase deɛ a na ɛsɛ nyɛ adwuma. Enti kakrakakra, na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu sɛ, bere a yɛrekɔ no, na fire service fo, wɔn kaa edi kan a wotuu sɛ nka wɔkɔboa, na ahɔ kaa menem. Firi sɛ na ɛkwan no so ɔtwo sɛ nkuruma, enti kaa no kɔ na sɛ apa fire service wɔ fire tender no amena akɔhyɛ amena mu. Na nti kaa sɛ kɔ nya du hɔ nom a titɔ nya abokyerɛ nti kakra nkakra kakra nkakra ɛna ɛkɔduru kuro no soɔ. Na ɛkɔduru eh, Sekaman hɔ nom no, ɛyɛ koko farming community a ɛkoro no deɛ ɛmu dwo mu ɔfɛ kama. Yɛkɔduru hɔ nom no na cars no ato santene wɔ hɔ saa, regional minister no bɛka sɛ kɔ nyinaa wɔ hɔ nom. Baabi a adeɛ no siiɛ no, na ɛyɛ nkurɔfoɔ kookoofoɔ abɛtwa saa afuo no nyinaa nsa na ɔkɔforo bepɔ no. Nti ɛbi wɔ nso a nkurɔfoɔ ka kyerɛ sɛ sɛ yɛbɛkɔ hɔ deɛ yɛnhyɛ yɛn sapɔ mu nsuo mfiri sɛ yɛwɔ kwan twa. Wɔn sɔre sɛ kwan no wɔ a, ɛsan nso yɛ bepɔ a wɔkɔ akɔforɔ. Nti ɛduru hɔ ansa mpo na yɛbɛforo bepɔ yɛne ɔmanfoɔ bɛ hɔ di nkɔmmɔ. Na asɛm a ɔmanfoɔ ka kyerɛɛ ne sɛ, wɔn deɛ wɔn wɔ hɔ a na wɔn sɛ helicopter no Mma wiem a ɛreba no, deɛ wɔn a wɔ fam dodo mmɔ wɔn ho sɛ, ah, helicopter yi deɛ asɛ wɔ fam. Agya, wɔn nyɛ expert nti wɔn ntumi nkyerɛ the altitude ɛwɔ sɛ na wɔ fam paa yɛ ni kwan sɛ ɛba fam saa anaasɛ na wɔ ne normal level. Nti deɛ wɔn kan sɛ wɔn deɛ wɔn hu yɛn na wɔ fam. Na akora wɔn kyerɛ sɛ ɛberɛ a ɛtwa mu firi kuro deɛ nim no ɛkɔɔeɛ no, wɔn anto aka afra ansɔ ne fam na wɔn hu sɛ akobɔ dua mu akye da forest no mu na wusie firi soro. Nti wɔn bi a saa bere na wɔyɛ adwuma mu kookoo ahodoɔ no tie yɛn na wɔyɛ sɛ wɔkɔ akɔhwehwɛ. Na wɔkyerɛ sɛ wɔn koraa no a wɔhunu wɔhunuiɛ no, ɛberɛ a wɔsisi fam sɛ wɔkɔhwehwɛ no, ɛdii bɛyɛ sɛ dɔnhwere baako ansa wɔhu baabi pɔtee a adeɛ no akɔte akɔtɔ. Firi sɛ ɛhɔ deɛ wura tu, nyɛ baabi a aka sɛ nkurɔfoɔ ayɛ afuo nti obi fo kwan da hɔ na ɔde wo kɔfo wɔn anan mu atoa so. Wotra fu kwan na wobɛtumi afa wɔn anan mu atoa so a, wobɛtwa nsuo bɛyɛ fɔɔ. Wotra saa fu kwan no a, afei na na wokɔ akɔforo bepɔ no. Na hɔ na Nukyahini, Nkohini, Nukyan, Santam dua, kyɛ sɛ ako mmɔwerɛ ne adeɛ, wokɔ akɔfam na ade akɔ akɔforo bepɔ no. Yɛti kɔe sɛ yɛnsɛkyerɛ wɔ bɛ ɛkɔeɛ no, na kuromfoɔ no, obi atotɔ mu akɔ akɔhuru hɔ. Enti na dodoɔ no ara tumi afra akontommɔ anammɔn mu na na wɔsɛ yɛfa de yɛkɔ kɔduru hɔ nom. Na deɛ ɔdi kan kɔɔ kyerɛ sɛ berɛ a ɛtotɔɛ no a ɔno kɔduru hɔ first no, ɔno na na ɔwɔ fam nti ɔno na na bɛn kɔduru hɔ first no, na ɔyɛ ho hwee nyɛ yie. Sɛnti ne sɛ na aeroplane no anaa helicopter no na fa bi atete gu mmea ahodoɔ ama nea na ɔretwi pa pa deɛ ɔretwi helicopter no abɛsensɛn aeroplane no ano hɔ baabi na egya bɛm. Nti na osuro sɛ ɔkɔ anhwɛ a na aɛsplodi. Nti na ɔsɛ ɔba fie. Nti ɔsɛ ɔhyɛ aseɛ yɛ kɔɔ sɛ ɔfrɛfrɛ nkorɔfoɔ ne adeɛ. Nti ɔmaa ɔtwee ne ho. Ampaniampa ara ɔmanfoɔ bi kyerɛ sɛ ɔmo tee dede bi ɔmo susu sɛ helicopter no ɛsplodii. Nti ɔmo kɔduu hɔ deɛ na kyerɛ sɛ obiaa a ɔwɔ mu biaa akora wahye. Nti yɛsi kɔduu fam hɔnom no na meka kyerɛɛ no sɛ monkɔ mmra no na mo ho nyinaa sɛ deɛ sɛ nipa koro afiri ne ntaadeɛ ne mpaboa deɛ Ɛsɛ yɛ a, sɛ me bɔs Kofi nti wɔbɛtɔ foforɔ. Momma menkɔ na ɛdi akyire. Na koraa yɛaforo bepɔ no, na ayɛ sɛ sini, sini bi a sɛ yɛte TV akyi na yɛhwɛ. Sɛ wokɔ a, wotumi sa nkurɔfoɔ ho bɛwu na obi nhome twee na ɔda fam. Kyerɛ sɛ, even abanbɔfoɔ binom a yɛkɔ no, yɛkɔduru bi na ebinom apa aba tete fam. Bepɔ no wa, ɛna kwan no nso wa. Na ɛba sɛ basaa yɛkɔ na dɔm adi mmirika duru baabi na yɛhu sɛ daabi masa, sɛ wotu mmirika a na ɛwɔ sɛ yɛnanteɛ. Duru baabi a ɛɛ woforo dufɔkyeɛ wotena so, bi wɔ hɔ nom a wofa aseɛ, edu kyɛ sɛ kakra nkakra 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 bɛyɛ sɛ dɔnhwere baako kɔ ne mmienu soɔ ɛna yɛduru baabi a na atorenkyɛm no asie no. Na akɔduru hɔ no na sɛ eh, nipa deda hɔ nom a wɔnom ahye abɔ to kyɛ sɛ wonhunu nipa no anim na wakyerɛ sɛ wei yɛ asomasi ɔbɛnten anaa kootu wɔn ahye wɔn hyehyɛ mu saa ɛna dadeɛ anoma no helicopter no nso no akora ahye dworobɛɛ nti wokɔ a ɛɛ ne paase no a ayɛ salomi no ketenkete ketenkete na egugu hɔ nom deɛ anhye yɛ Wohwɛ a, yɛkɔ Philipon deɛ mehu yɛ ni, akora soro hɔnom no, mhm. dua tenten baako si hɔ. Saa dua no, eh, yɛfrɛ no ofuntum, na mpanyinfo de bɛ ofuntum ho sane matatwene. Mhm. Sɛ wobɔ ho a, nsu fitaa bi firi mu ba. Saa ofuntum dua no, ɛna wohwɛ a plane no firi soro ba no, ɛba bɛhyɛɛ so bɛtɔɔ fam. Nti ho nyinaa yɛ tuntum. A tumi sɛ bɛns na hye dua no ho nyinaa. Ofuntum dua no ho ayɛ tuntum. Tuntum. Na bere a efiri hɔ bɛhyɛ bepɔ no soro no, Ɛfiri soro hɔ ba fam bɛyɛ sɛ 1000 feet. Nti wohwɛ a nka helicopter no ɛredrage aba fam na ɛreba na ɛbɛpem dua foforɔ bi, ɔkorɔ dua. Nti saa ɔkorɔ dua no na ɛbɛhyɛ yɛ gya no hɔ ɛtɔɔ mu. Nti ɛkɔɛ no na sɛ hɔ no nyinaa hye yɛ ɔfimfim gya no ho nyinaa yɛ tuntum na ɔkorɔ dua no deɛ anim na ɛbɛpem yɛ no nso ho ne fam no nyinaa ahye. Wɔn a wɔkɔ fam a wɔto gya no ka ne fie a na wɔbɛhunu. Wɔn sɛ gya si afunu ase yɛpɛ sɛ dua dua si afunu yɛpɛ sɛ yɛbu a ne yɛntumi mu no ɛso a yɛhyɛ aseɛ noa adeɛ wɔ aseɛ ahye aseɛ a ebi bɛba yɛn ho so no na ahye agu. Saa na na agya no ato dua no a kyɛ sɛ na aseɛ no nyinaa ahye. Nti ɛkɔɛ na sɛ bodies no hyehyɛ nson ne nnadeɛ no mu wɔ hɔnom a ɛdeda hɔnom. Nti yɛkɔɔ hɔnom no Ana yɛkɔtoo sɛ asraafoɔ no ne adeɛ wɔ wɔ hɔnom a kyerɛ sɛ na wɔrebɔ ban. Enti ankyɛ biara ana Asante Mantam soafoɔ Dɔkta Frank Amoakohene baa hɔnom a kyerɛ sɛ wɔhyɛ aseɛ rescue mission a na wɔretu anamɔn. Na Dɔkta Frank Amoakohene baeɛ no, ɔbaeɛ deɛ ɛdi kan sɛ wɔbɛbɔ mpaeɛ, nti wɔnom bɔɔ mpaeɛ. Wɔbɔɔ mpaeɛ wieeɛ no, ɛna wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔreyi nnipa afiri mu no. Na wɔhyɛ aseɛ no, ɛɛm, Kyimamufoɔ boys na ɛwɔ hɔ na wɔn mu yi mpanimfoɔ no amu no. Kyimamufoɔ boys na wɔwɔ hɔ na wɔn mu yi mpanimfoɔ no amu no. The boys no de polythene ahyehyɛ wɔn nsa saa bere na hand gloves di hɔ. So wɔn de polythene ɛna ebi nso koraa de bɔtɔ hyɛ ne nsa a na wɔapagya ɛmo no. Nti wɔpagya a, wɔde kookoo bɔtɔ baa hɔnom na wɔde ahyɛ ɛmo no, ɛyɛ kookoo bɔtɔ no mu. Na wɔn a wɔakɔ afum akɔtu bankye da no, because sɛ wosesa bankye na de gu anto bag no mu a, wɔyɛ atene koraa so deɛ ne yɛde dua, yɛtwa dua ne yɛde asina ano, ne yɛde asina ne yɛkyim sɛdeɛ wokyim dua no. Nti saa na wɔyɛ no. Nti wɔde dua awura bɔtɔ no ne ti ne ne ti na wɔka so ma na wɔakyim. Na sɛ. Yɛ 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 yɛde to to bo wɔ hɔ ma me san brɛ bio Kwame yɛsesaa nnipa no amu no ɛne yɛde guu kookoo bɔtɔ mu ɛne ɛyɛɛ dɛn toa so firi hɔ bio. Ɛna wɔn de gu mu wie a deɛ space wɔ ano no na wɔn de dua wɔn abu dua fea ahyɛ na wɔn akyim no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmo no mpie. Te sɛ nti sɛ obi wɔ hɔnom a, wohu sɛ mo no nie, ba wohwɛ a, ɛɛ crashes a ebi wɔ koraa hɔ ebubu wɔn nan ne adeɛ. Ebi wɔ hɔ a wohu amu no a, ɛɛ ebi da baabi, bi da baabi. Nti wobɛhu full body no na wɔn nan ne wɔn nsa ne adeɛ a ɛteteeɛ no deɛ, na wɔn asesa de agu bɔtɔ no mu wɔn ano. And edu baabi no, ɛɛ obi wɔ hɔnom a, Ɔn sɛ ɛbaa saa no, wɔakyenkyene, enti na ɔsɛ wɔte ahoma na wɔde hyehyɛ body no ma ɛtumi pua ansa na wɔatumi de ahyɛ bɔtɔ no mu a akwadaa no adeɛ ɛde ani huiɛ no na ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti wɔboaboa ne nyinaa ano wieeɛ no ɛna wɔhyɛ ase sɛ wɔn evacuate body no deɛ firi ɛsoro hɔ no deɛ sane fam na sɛ bɛyɛ ɛbɛsane nso na ayɛ asɛm. Sɛ bepɔ ho nsiane a, wonsɔ hwee koraa no yɛ asɛm. Nnɔɔ sɛ boys no a ɛwɔ kurom hɔ no ɔmo yɛ adeɛ papa ɛsoa body no wɔ wɔn ti so. San to bo bio ɛ mepa mo kyɛw adɔfo a ɛnɛ nkɔmɔ a yɛredie yi nyinaa no sɛ w'ani mmɛn wo na wowɔ akokoduro sɛ nkɔmɔ a yɛredie yi wobɛdi akyire deɛ a nsɛm no a Kwame Agyenim Boateng ka Professor ɛbobɔ so no nyinaa no sɛbesɛbe nyɛ sɛ wɔbobɔ so kɛkɛ bra yɛ Facebook ne so anaa yɛ YouTube no so. Wo deɛ woba hɔ a hwehwɛ Otec 102.9 FM no on Facebook or YouTube, Otec 102.9 FM no, ne nkɔmmɔ a yɛredi ɛho videos, ɛnyɛ pictures kɛkɛ, videos, wo a wowɔ ani no bra hɔ na bɛhwɛ adeɛ. Enti Kwame ei, nnipa a yɛasesa n'amu de agu kookoo bɔtɔ mu, yɛde aba akyim ano te sɛ deɛ yɛakɔtu bankyeɛ na yɛakyim ano, ɛna sɛbe kwabrane ɛna ɛso ne tiri so ɛna ɔde resiane mmepɔ yi sɛ asi bi so hɔ bio. Akra wei no, deɛ ma no saa yɛ ɔkɔ ɛgye nipa bi akeke o. Minister. Environment minister. Mpanimfoɔ atitire a ɛwɔ tumi wɔ aban mu. Na ɔka asraafoɔ a wɔn atwi saa helicopter yi ɛka ho ne mpanimfoɔ a kaka ho na wɔasesa wɔn amu no. Nipa baako koraa deɛ wɔpagya na ne ring hyɛ ne nsa. Aw! Aw! Ɔhyeeɛ no ne nsa yɛ tum but ring no deɛ. Aw! Ɛhyerɛn nti na nkurɔfoɔ bi kɔ bisa de yɛ gold ring anaa. Ao. Akyɛ sɛ na awerɛho na na ase fem. Na wohwɛ wusie a na ɛwɔ hɔnom no a, ɔkyɛ sɛ wofiri sɛ nnipa wusie, nnipa wusie ne nam hɔ no. Na wofiri sɛ nnipa wusie nam hɔ no. Nti wɔn sɛ wɔn gu bɔtɔ no mu, wɔn hyɛ ase sɛ wɔn di sane de aba fam. Na wɔresiane aba fam no koraa de hwɛ bɛyɛ sɛ dɔnhwere baako ne akyire na nti a wɔresoa amu ɛyɛ saa nso ɔmu duro na wɔde aba fam nti boys no a ana ɛsoaeɛ na baabi a m'ani bɔɔ nisuo na mesuiɛ ɛyɛ ɛberɛ a boys no soa amu no na ɔmu sane fam no ɔmo ba no na Sɛ dua bi sɔɔ fam yi na ɛfiri aberanteɛ no ti so. Ɛfiri aberanteɛ no ti na bepɔ yi ɛmu no yiriwiri ɛdanedane wɔ bɔtuo no mu na ɛsiane kɔ fam. Ɛkɔ na ɛkɔ kyɔke dua bi. Sɛ nyɛ dua no deɛ ebi kura no nka ɔmu hunu firi sɛ ɛhɔ na ɛbɛ 1000 feet na wosiane akɔ fam. Nti baabi ɛkɔtɔɔ ne baabi a na ɛkɔ no nti kɔ kyɔke dua no na ɛkaa hɔ nom na wɔn san kɔfaeɛ a wɔsɔe kakrakakra, wɔsiane de baeɛ. Na ɛnora kɔm ne sukɔm a ɛkɔprɛɛ hɔ duru baabi na afei mpɔtam hɔ kooko ɛwɔ hɔ na yɛde anibere kɔsii soɔ. Ɛna yɛtwa asuo bɛyɛ nnan nti hɔ asuo no wokɔto no ado nsa bɔ mu a na wahu deɛ wokɔto no ado nsa bɔ mu a na wahu deɛ akrakrakra wɔde bɛduru asuo no agya. Na bepɔ no sɛ wobɔ yɛfrɛ no Damtrayaw. Damtraya bepɔ, ɛɛ Damtraya bepɔ no, ɛso na ayɛ hɔ kae. Nti na ɛbaeɛ no, na akyerɛ sɛ nkramofoɔ ayi apaeɛ, amammerɛ ne amanneɛ, ansa na wɔatumi de atwa asuo ahodoɔ a ɛwɔ hɔnom no. Nti wɔbɛduru kuro no agya no, bridge bi wɔ hɔnom, nnua bridge a wɔfa so de kɔ afuom hɔ no, ɛna wɔkɔfrɛɛ ɛɛ ɔman akomfoɔ bɛbaeɛ, ɛna kurom hɔfoɔ mpanimfoɔ bɛkaa ho, Ashanti Regional Minister Dɔkta Frank Amoakohene nso bɛkaa ho a. Wɔhyɛ aseɛ yi apaeɛ, na wɔyi apaeɛ no wie no, ansa na wɔde ɛmo no regu ɛyɛ ambulance mu abɛsene akɔ Nkran kasa yi, abusua dodoɔ no wɔn anya wɔn deɛ. Na nsa ɛyɛ akorafoɔ ɛɛ maame mu Ashanti Regional Minister aba so. Yeah. Dr. Frank Amoakohene. Wako n'ani so adeɛ. Baabi a na ade no wɔ no, ɛdu baabi no sɛ na abanbɔfoɔ bi fɛ ntumi mfa nkɔ. This man kaa sɛ sɛ wankɔ hɔ nom a ɔmpene. Nti Doctor Frank Amoakohene foro kɔɔ soro hɔ kɔdii bɛyɛ sɛ dɔnhwere baako wɔ soro hwɛɛ sɛ wɔbɛyi amu no nyinaa de agu bɔtɔ mu. At a point, wɔhwehwɛɛ mu no na wɔanya nsia, mmienu na wɔnhu baabi a ɛwɔ. Wɔse daabi, until sɛ wɔbɛhu no, wɔnsi fam. Na wɔgyina mu ara na wɔhwehwɛɛ mu na wonyaa ɛmu nwɔtwe no nyinaa. Ɛ ɛ Kwame ei, Tobo ɛ search no ma yɛnhwɛ adeɛ bi. Video bi da so sese yɛɛyɛ a yɛɛhwɛ. Ɛberɛ a monyaa nsia no wiei na aka mmienu na ɔkyerɛ sɛ kɔsi sɛ yɛbɛnya nwɔtwe no nyinaa no yɛnsi fam no. Mahunu video a asɛ ebinom kura mmaa ɛne yɛde retutu egya no mu. Ɛyɛ saa berɛ no na na yɛrehwehwɛ ɛmu nkayɛ no anaa? Video no da so sese yɛ a. Saa pɛpɛɛpɛ. Sɛdeɛ wɔn si hyeeɛ no, eh, woanhwɛ yie a wonhunu wɔn. Yɛwɔ wɔn a visibly na wɔdedadeda nkokoɔ no so hɔnom a ɛndeɛ wobɛkɔ no na ɔda hɔ no afa no ne adeɛ. Na ebi nso wɔ hɔnom a baabi a berɛ no kɔhyɛeɛ no, dua no kɔpem no no, saa dua no ase no, ɛyɛ amena donko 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 donko. Nti akyire koraa na ɛyɛ sɛ wɔn amfiri saa amena dua no ho ankɔ akyire bi a nka wɔn nkɔ fam nka wɔbɛtete agu hɔnom a bi a kyɛn sɛ kɔsesa wɔn. Nti na ɔhyehyɛhyehyɛ mu. Ɛna na ɛrehye. Because ɛkɔe no na wusie no da so wom. Na ɛrehye. Ɛrehye papapapapa. Nti no, ɛmu duruiɛ no a wɔde wɔn de dua no prɛprɛ no ho amu no a, na wɔde adeɛ ahyɛ wɔn nsa na wɔatwe mu no kakrakra saa. Nti saa bere na na wɔahunu mu nsia no a ɛsei na wɔhwɛ mmienu na Nyame adom. Wɔhunu mmienu aka no nyinaa a wɔde egu bɔtɔ no mu a wɔn so abaeɛ. Nti wɔn nso aba abɛduru kuro no tia no, Ana wɔbɛyi apaeɛ gu nsa srɛ nananom sɛ deɛ asie no wɔnhuu bi da, na wɔnkɔ wɔn ho na wɔntumi mfa ɛmo no mfiri kuro no so nkɔ baabi a wɔde rekɔ sɛ Nkran anaa Kumase, na afei ho hyeɛ biara no wɔntumi nyɛ. Da Nyame yɛ adom a wɔatumi de akɔ Nkran yɛkasa yi aduru Nkran na yɛba bɛduru Sikaman kurom hɔ no, Tɔ ya. Community ni nyinaa obiara wɔ abɔnten. Aw. Obiara wɔ abɔnten. Na obiara de ne nsa agu ne bo sei. Ana ɔmo kyi sɛ ɔmo nhu nea ɔmo nka obiara. And sɛ ɔhwɛ a. Ɛɛ otɛk yɛde to mframa mu no, ɛbi wɔ koraa na nkurɔfoɔ ei kɔkɔtɔ ɛkɔ bi hɔ Dr. Cash wɔ hɔ, kyerɛ wɔn busabusa saa sɛ wɔn kyerɛ paa. Nti bɛɛ yɛ first report ni wie no na ɔmanfoɔ ate. Nti even the adjoining communities a na ɛwɔ saa area hɔ no, bere a etu anadwo na ne yɛkɔ no, baabi ebedu biara na nkurɔfoɔ gyinagyina mantwa mantwa ɛrehwɛ convoy no. Yɛ so mahu deɛ asi a kyɛ sɛ nokwasɛm ni akorakorɔbea eh, birikyi abɔ Ghana man, birikyi abɔ Ghana man papapapapapapa. Ɛnti yɛbusae a, tɔfoabɔ mu no, eh, ɛnora birikyi ɛbɔɔ yɛ, yɛdi akyire kakra a yɛde ne kurokyerɛ bi hyɛ ne tia santɛ mu hu yɛ, ana ah, yɛabɔ kyire de ama wada ama watiefoɔ adɔfoɔ. Ok, Kwame, ansa na mɛgyaa wɔ sɛ toa onwuma soɔ no, eh, adeɛ baako a ɛbɛtɔ abɔnten, wo na wode w'ani kurotua wusi, wabɔ adwuma, Nyankopɔn nyɛ wo kɛse, ɛde kɔɔ bepɔ no soɔ hɔ, na yɛtee sɛ Sɛdeɛ wɔnom hyeeɛ no, yɛhyeeɛ ara maa wotumi hu sɛ ebi ti atete, ebi ayɛ sei, ebi ayɛ sei. Enti kwan bɛn so na mo a mokɔeɛ no mofa hunuu sɛ nnipa nwɔtwe a yɛrepɛ no, yɛanya wɔnom nyinaa, na paase no nyinaa na yɛnyaae, anaa yɛnyaaeɛ a yɛnyaa no kwan bɛn so? Kwame. Yo, Dɔkta, Krɔbea meda ase. Ɛne sɛ, ɛberɛ a yɛkɔduruu hɔnom no, Yɛn bi wɔ hɔnom a, ɛɛ, pastor deɛ, sɛ me me kɔdu ho yɛ deɛ, ɛbɛyɛ difficult sɛ wɔbɛnya ne nyinaa intact. Because sɛ ɛmu no bi wɔ hɔnom na sɛ wɔfa a, sɛ wɔsi ahye no, sɛ wahye ama sɛ ne nan abɔ nso a, mm. anaa ne mmɔwerɛ ne adeɛ no ahye ama no abɔ nso a, ne ho ɛsɛ deɛ a wonnya. Mm. Ɛna obi nso wɔ hɔnom a, Ɛberɛ a ɛhyee saa no, wotumi hu sɛ bi a ne nsa tui deɛ, bɛhyeeɛ no, wotumi fa ne nsa mua no de hyɛ n'amu no ho. Mm. So ho. Nti saa deɛ no deɛ, wɔtumi sesaa no nyinaa. Wɔtumi sesaa no nyinaa. Even wɔn baage ne wɔn phones a na ɛwɔ si no ho nyinaa, wɔtumi sesaa no nyinaa. Wɔn sesaa no nyinaa. Na Dr. Frank Amoakohene, ɔno nso ɔyɛ doctor by profession. Nkyɛ bi wɔ no ɔde expertise came to bear, advice ne adeɛ ɛne nea wɔn together with the security foɔ hɔ nea wɔn bɛyɛ aboa ma nneɛma akɔ yie. And at a point, he was able to identify some of the government functionaries bi te sɛ Dr. Omane Boamah ne Honorable Mohammed Murtala. Wow. And he was able to identify them sɛ for this body ɛyɛ Dr. Omane Boamah, for this one ɛyɛ Asomasi. And that's how come a because yɛ hɔ no yɛhwɛ bi yɛkɔdu hɔ no na yɛ layman point of view ni sɛ sɛ wɔn asi ahyia bɔ mu no adeɛ baako bɛtumi identify wɔn probably ɛyɛ DNA test. Yeah. Ɛno na ɛbɛtumi aboa mo identify wɔn, but sɛ wɔn nyinaa wɔbɛtumi identify wɔn a, they able to separate them in different caskets. Ase sɛ yɛka sɛ yɛ no wɔn hunu wɔn a wɔn tala koraa deɛ, Nyame adom n'abusuafoɔ kyerɛ sɛ wɔn ɛkɔpɛ no korabere. Nti Dr. Frank Amoakohene kɔ hɔ kɔɛ na ɛboae na ɔyɛ adwuma paa. Nti fa part no deɛ, deɛ ɔsɛ wɔn fa deɛ ne nyinaa wɔn fae, ebi a nson ne nneɛma nketenkete bi aka hɔ deɛ, ebi yɛ hɔ no deɛ na ɛdɛ bɛtumi identify ehunu sɛ ɛyɛ sɛ n'akyi anaasɛ wei na ne deɛ. Ha! Enti ɛkɔyɛɛ sɛ sɛbio yɛde nnipa mu baako biara hyɛɛ bɔtɔ koro mu anaasɛ, Kwame? Saa na wɔyɛɛ no, ɛmu baako biara ɛkɔ bɔtɔ baako mu, wɔn anka mu. Hɛ! Enti mesrɛ wo o, mɔ san fa berɛ a mmeranteɛ no soso body no san fa to so na membusa Kwame asɛm wei ntwa toɔ. Agya ne mmoa te nie. Enti mmeranteɛ a ɛresiane bepɔ yi na bɔtɔbɔtɔ ɛsoso wɔnom no, nipa baako biara mu ɛna ɛso kwabenane baako yi? Akora nipa baako biara mu ɛna ɛso brane baako. Kwame, awia yi ɛda ase wate. Afei ne yɛbisa no down. Mewɔ shop. ɛbɔ a ɛte a woyɛ guo no, saa mframa korɔ no ara ɛbɔ a ɛmono no, ɛno nso tumi te. Ɔboase ne Adanseman, yɛahyia. Krakye no, ɛnnɛ wokɔ Adanse ahenkuro ne Adanse kuro Ɔboase mu a, ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛdeɛ ɛteɛ no, ɛɛden. Woba yɛn Facebook, YouTube ne so a, ɛberɛ a ɛmu no kɔkɔduru Nkran, sɛdeɛ ɛteɛ no, Asogyafoɔ, Ghana ha ɔsoafoɔ a ɔhwɛ ahobanbɔ, defence, so ka ho bi. Nti asogyafoɔ na ɛbɛhyiaa amu no gyeeɛ. Na adaka anaasɛ nnaka a sɛbio yɛde adeɛ no atoto mu no, Wowu a, woadane adeɛ. Ɛnɛ wote aseɛ yi, ɛ ɛmpere ho, ɛnkyekye ho, me na meyɛ sei, me na meyɛ sei, ne nkosi aga o. Ɛ owuo nim sɛ bi wei na ɛwɔ sika ɛna wei na ɛni bie. Ɛ Yɛwura Samuel Sarpong, Dwaben dehyeɛ, Asanteman dehyeɛ yi a ɔda fam yi, papa no, adeɛ baako a mepɛ wɔ ne ho, ɔwɔ ayi bi, yɛde hyɛ y'ano na ɛbɔ, nka sɛ fruit o, sɛ ɛdeɛ ndeɛ, wɔde wɔde hyɛ n'ano na wɔbɔ ɛɛ ɛɛ we are going, ɔde bɔɔ saa nnwom no. Heavens know where we are going, we know we will, yeah, we will get there. Na ɔde bɔ saa nnwom no. na ɔde rebɔ saa nnwom no. Wo a wowɔ saa video no, fa sɛnde me wɔ me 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 WhatsApp no so sese yi ara ma me, anaa fa sɛnde me wɔ asɛm bɛba da bi nɔma no so sese yi ara ma me. Yes, we we will go. Heavens only knows, ɔsoro nkutoo na enim kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛkɔ. Nanso deɛ ɛbɛyɛ biara no, ɛhɔ wobɛduru hɔ. Me a mete ha yi, me nso mɛduru hɔ. Enti yei ɛyɛ berɛ a nkran yɛde wɔnom kokoduru yi nti, nnipa nwɔtwe a yɛreka wɔn ho asɛm yi, ɔsoafoɔ a ɔhwɛ defence soɔ, eh, Minister for Defence, eh, Dr. Edward Omane Boama, Alhaji Dr. Ibrahim Murtala Muhammed, na monhwɛ one funny thing. Ɛnɛ na me ne panyini bi redi nkɔmmɔ, ɛna ɔreka kyerɛ me sɛ, eh, Owura Murtala Muhammed na nka ɛyɛ Muntaka Muhammed. Kyerɛ sɛ, ɛlopire no a na ɛba no, according to deɛ na papa no reka kyerɛ me no, ɔse, na nka ɛyɛ Muntaka na ɛkɔfo o. Ɛna finance minister bɛka kyerɛ ne sɛ, yɛwɔ urgent meeting, enti koo, mema wo nkɔ ansa. Ɛna Owura Murtala Muhammed ɛkɔkɔfoeɛ. Environment minister no ɛna ɔkɔkɔfoeɛ. Nti nka wei a yɛreka yi, sɛ wobɛhwɛ a asɛm no baayɛ no, esu a na interior minister esu no, ɛyɛ reflections. Alhaji Minuru Muhammad, acting deputy national security coordinator, Dr. Samuel Sapon, vice chair, NDC, Samuel Aboagye, former parliamentary candidate, squadron leader Peter Flying Officer Twum Ampadu, ɛna Sergeant Ernest Addo. Seesei yɛyɛ a meka sɛ yi, nhyehyɛeɛ abɛtɔ dwa yɛ a saa nhyehyɛeɛ yi no yɛ aba yi ɛyɛ aban mu nhyehyɛeɛ ɛna mprempren yi a meka sɛ yi ɛfiri a aba. Na owura a ne nsa hyɛ aseɛ ɛyɛ Phyllis Kwakye Ofosu yɛ a ɛkyerɛ sɛ yɛde nansa 3 days ɛna mampanyini ayi asi hɔ sɛ saa nansa no ɛyɛ da a ɛyɛ su agyaadwoɔ ne suteɛ kyerɛ sɛ ɔman Ghana ahwere adeɛ. Enti saa nansa nhyehyɛeɛ no ɛna Owura Felix Kwakye Ofosu sɛdeɛ mpanyimfoɔ ayɔ noɔ no wɔde aba a ebi da m'anim ha sɛ ɛfiri ɛnɛ Yawa da yi, ok very good more thank you, 7th August ɛkɔsi Memeneda 9th August, 3 days ɛna yɛde yɛ saa morning yi, national morning. Na wɔ saa ɛberɛ wei mu no, yɛn nuanom a wɔnom afiri mu yi ɛne yɛde bɛkae wɔn na yɛareflect nneɛma a wɔnom ba asase yi soɔ no wɔnom ba bɛyɛɛyɛ. Nhyehyɛeɛ a ɛwɔ mu bie ɛne sɛ Yawoada a ɛyɛ nnɛ ɛyɛ public laying of flowers. Yɛde nhwiren yi ɛbɛtoto ɛde ahyɛ wɔn animuonyam. Yɛbɛsosɔ nkɛnrɛ, lightening of candles, te sɛ deɛ ɛyɛ ebi maa DL ne yɛsɛ ɛbɛyɛ biem koraa wɔ Asanteman mu yi. Na saa act wei ɛyɛ Ceremonial Gardens, Presidency animu hɔ ɛna saa dwumadie bɛkɔ so awia yi a. Nti ɛnkyɛ hɔ koraa no yɛbɛkɔ hɔ, yɛbɛkɔ hɔ. Nti ɔmanfoɔ, abusua, ɛnamfoɔ, wɔto nsa frɛ obiara. Saa akwanya wei ara so yɛde lay flowers no na yɛde sɔ candles no. Fiada yɛɛyɛ ɔkyena ɛbɛsan atoa so na yɛama temamufoɔ akwanya ɛma wɔnom nso ɛde wɔawerɛkyekye nsɛm ɛne obu etwa toɔ ɛde ama saa mpanyimfoɔ wei. Na saa berɛ wei mu no, saa kɔsi sɛ Memene dɛ ɛde ba na wieɛ no anwummere no, ɛhɔ no yɛ reflections and memorial. Ɛhɔ no na yɛbɛkae na yɛayɛ nkaadum na yɛde ama wɔnom. Saa dwumadie kɛseɛ wei na onum ɛwɔ State House animu hɔ ɛna Ghanafoɔ ne abusua no nyinaa ɛbɛhyia ne akaakae ɔnom nso mmɔden a wɔbɛbɔɔyɛ ɛde boa ɔman Ghana. Enti mpanyimfoɔ a ɔfa saa akwanya wei so na wɔde ato ɔmanfoɔ nyinaa anim sɛ seesei deɛ ɔman no ahwere ade, nti saa period wei no yɛde hyɛ saa mpanyimfoɔ no animuonyam, akyerɛ bu a ɛtwa toɔ de ama wɔn. Ɛfa state funeral ɛyi a ɔman no bɛyɛ, ɛho nhyehyɛeɛ ahodoɔ a ɛsɛ fata sɛ ɛbɛ nyinaa no, ɛbere pa mu ɔnom de bɛba ama yɛn nso yɛate bi. Ɛno no ɔbaa deɛ akyea me. Akra. Aboto na ne nyinaa ka ho bi. Kwame Agyenim ka asɛm bi sɛ berɛ a wɔkɔduru hɔ no, ɔn deɛ wɔnim mu ɔhunu sɛ dua funtum ɛna alupere no ɛdi nkan kɔ bɔɔe. Ɔba yɛn Facebook ɛne yɛn YouTube ne so a, saa dua no ɛna aseɛ nyinaa hyia yɛ tumu no. Dua no nie, funtum nso ɛyɛ dua a sɛbe ɛwɔ abakwasɛm bi ɛna Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ koraa ɛde abu bɛ. Wommu saa bɛ ne nkyerɛ me, ɔbɔ adeɛ kyea me. Ɔsi funtum wuo sae batatwene. Saa bɛ no asekyerɛ, funtum wuo sae batatwene, asekyerɛ paa ne sɛe, ɔbɔ adeɛ? Akra. Funtum no yɛ edua. Ne din baako de aman. Ɛnkane no a na yɛn mmerantebere mu no, yɛbɔ nsuo fitaa firi mu ba ma yɛde yɛ bɔɔl. Sɛdeɛ nnɛɛmafoɔ wɔn anya fɛlɛlɛ a wɔn bɔ no, yɛde yɛkɔbɔ aman, yɛkɔti aman na yɛabɛbaabaa mu na yɛde ayɛ. Nti dua no ho ayi baako no no. Na ahoma bi wɔ hɔ a saa dua no paa na ɛyɛ a na ɛpɛ. Na saa ahoma no na ne din de saa bata no ɛbata ho no nti no, ɛkɔyɛɛ abakɔsɛm ɛbɛtɔɔ hɔ. Nti berɛ biara sɛ wokɔbɔ aman no na wobɛbobɔ ho anaasɛ wobɛtwa no, ahoma no a ɛwɔ ho no deɛ, sɛnea ɛteɛ biara no, ahoma no mu bɛtwitwa. Ebi wɔ nso a ne yɛbu to fam. Ka ɔde ɛwa no, wontumi mfo nkɔ soro na wonkɔbobɔ. Nti ɛba ne saa no a, yɛtwa, yɛbu na atɔ fam tententen na yɛde bɔɔdeɛ ahaban asesɛ ho na yɛabobɔ ho a na anwunu agu so na yɛasesa de agu toa mu na yɛde aba fie na yɛde abɛyɛ bɔɔl. Nti berɛ biara saa funtum ho bɛka biara no, na ahoma no a ɛwɔ hɔ no nso so ho aka. Wei na maa no bɛyɛɛ kasatɔma mu sɛ funtum wuo no sae batatwene. Nti ɛyɛ ahoma bi a yɛ a na ɛbata ɛmankyene dua no ho na maa mpanin de bu saa ɛbɛ no akora. Saa dua yi nso ɛna esusu sɛ alupere de di nkan bɔɔ mu a. Ɛna sesei, sesei ɔhu sɛ ɛhɔ nnua no a ɛhye ɛbɛka na ɛbɛhye yɛ no nyinaa no, saa aeroplane no ɛkɔhwee hɔ ne wuo no nso ama hɔ nnua no nyinaa nso bɛwu o. Nti ɛsae no a ɛsae no a ɛsae no. Ne wuo no, ɛɛ plane no hyeɛ ɛne nipa no awuo no nso so ama hɔnom nyinaa nnua no nyinaa nso so ahye. Nti owuo bi, obi wuo etumi sae obi, obi amaneɛ etumi sae obi. So ɔse sei na ɛhɔ nnua no nyinaa ɛna ahyeɛ yi. Saa dua wei koraa menye nni sɛ ɛbɛyɛ dua a daakye bi ɛbɛwu. Ne foforɔ yi na ɛsi hɔ a daakye bi a sɛnea ɛteɛ biara no ɛbɛwu. Ɛna ɛhɔnom nnua no koraa deɛ ɛdi kan awu dada. Ɛfam no deɛ ne deɛ ahye ama saa bere deɛ awu dada. Ok, meda ase ɛne saa nkyerɛmu wei. Ɛɛ adɔfoɔ, yɛbɛdi nkɔmmɔ a ɛdi kan na yɛba a mɛka asɛm bi de akyerɛ wo. Hwɛ, Ekuro Ghana mu ha, yɛn nyinaa na yɛte ha. Sɛ nneɛma si a, ɛtɔ de bi a, yɛfa no sɛ, oh, Nyame na ɛde ma, Nyame na ɛgyeɛ. Oh, ɛnyɛ hwee asɔman Ghana, saa adeɛ wei ɛkɔ so papa. Baabi a mebɛka ho asɛm de akyerɛ wo ɛyɛ nkɔmhyɛ ahodoɔ a asɛm wei siiɛ ɛneɛ social media so na wonam so a yɛsi wei bɛhyɛ nkɔm radio so yɛsi wei bɛhyɛ nkɔm nti ne afrɛ obi na yɛ interview no nom ne adeɛ saa beaeɛ no anyenyam biara Ghana yɛn security mama mo ani akɔ so anaa Sɛ mo ani nkɔɔ so a, ɛnnɛ, mɛtwe mo adwene de agyina biribi so ama moate mo ho ase, na moama mo adwene akɔ hɔ. Sɛ ɛbɛboa mo nhwehwɛmu a, ɛmmoa mo. Sɛ ɛmmoa mo nhwehwɛmu nso a, monyae nto hɔ. na ɛnkɔda ne baabi din. Saa berɛ yi a me ne wo kasa yi deɛ, Dr. Hepaplus, yɛwura Ebenezer Agyeman, ɔno ne founder ɛma Ebenage Herbal, ɔnom na ɛde Hepaplus Pavi Plasmos no abɛdwa so. Ɛnɛ yɛ yawada sɛbe yɛresu deɛ, nanso wokɔ asieeɛ na wokɔnya nwa wɔ kwan so a, yɛafa Daa sɛ bo a wobɛduru fie a, deɛ ɛbɛyɛ biara no, wotumi toto we ma ɛyɛ yie. Enti apɔmuden nso ho hia. Enti seesei deɛ, momma yɛnya yɛ well-being no na yɛnyɛ well-being no ho adwuma. Ɛnɛ awia yi, adɔfoɔ, m'abadwafoɔ wɔ ha. In fact, nkɔmmɔ yi mɛma wɔnom aba mu na wɔde w'adwenkyerɛ nso abrɛ yɛn. wɔ nsɛm yi ho. Na amanfoɔ nso adwenkyerɛ bi a aba wɔ yɛn YouTube ne so. Eh, Kyei Charles, mahu sɛ ɛnɛ awia yi worekyea yɛn. Eh, Nyankopɔn nhyira no ɔnyɛ wo kɛse na wontutu w'anammɔn nso mfa nsi yie. Nana Kwasi, mahu sɛ wo nso wɔ South Africa, Pretoria. Eh, wo sɛ Nana yɛ akorɔbea Asante, ɛnɛ wo nsɛm a eh, woka yi deɛ Nana ano ɔhye paa. Eh, na Nyankopɔn nka wo ho. na ontutu w'anammɔn mfa nsi ye. Ɛnkaa tete berɛ a ne yɛsusua no, na yɛn nananom, nhemfo ne ne mpanyimfoɔ a ɛwɔ kurom, na sɛ akwanhyia bi ba a, montie, Nana tu ebia ne kyeame na baabi a akwanhyia no siiɛ no, ɛyɛ ne mpasua so a, yɛgu nsa pam sɛbe wo sasa koro a ɔreba abɛtena baabi a akwanhyia no siiɛ no, sɛ di akyire ne yɛmfa wo nkɔ nkɔ nkɔto baabi a yɛde wo kɔ akɔto. Hwɛ o, Korɔbea Asante Kɔtɔkɔɔ bɛ bi, ɔse, Nsamanfoɔ koraa se wɔpɛ dodoɔ, na yɛn ateasefoɔ, montie. Enti sɛ wo, woyɛ ɔhene de kuro bi na wotaa gya nsamanfoɔ wɔ wo kuro ti a, wɔfra kwanhyia. Saa adeɛ wei na yɛyɛ nkane. Me Nana Kwadwo Brenya, mehyɛ da busaa no maa ne kyerɛɛ me mu, enti yɛnsan nkɔfa. Yɛnsan nkɔfa. Because sɛ yɛansan ankɔfa a, akwanhyia bebrebe a ɛrekɔ so wɔ ɔman yi mu wɔ no, ɛdɔɔso. Hwɛ n'ano deɛ yi a ɛsiiɛ. Ɛnɛ yi koraa mate sɛ bi asi. Nnora koraa aboboyaa bi yɛ a girls girls na tim wo. Ɛno nso ɛyɛ apradeɛ no bi. Girl no ne ti ahwe hɔ mehwɛ pictures no na me ho hyehye me. Akwanhyia ne yɛ adɔɔso. Ebi koraa na Agya Kwame san de to so yi anɔpa yi ara. Aprade junction de so kwan yi so. Obi de ahwim. Hwim. Akwanhyia ne yɛ adɔɔso. Saa adeɛ wei yɛnhwɛ yɛn ho yie. Afei ɛberɛ a Dampare ɛyɛ IGP ɛwɔ Ghana ha no, ɔhyɛ mmara bi. Mmara no ne sɛ, sɛ woyɛ odiyifoɔ, woyɛ sɔfoɔ, pɛdeɛhununi bi, na wohyɛ nkɔm bi na de fear and panic ɛbɛbu ɔman no mu a, yɛbɛkyɛ wo. Wo deɛ mom yɛnhwɛ saa berɛ no, 31st night, wɔn a wɔn se no wɔn yɛ prominent ne nkɔmhyɛ koraa no, wɔn ɔfea ɛne deɛn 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 na wɔn yusuiɛ, wɔn mu antumi anka Ghana ha. Wɔn mu antumi anka Ghana ha. Seesei saa krataa no a papa no twerɛ yɛ epie dwa saa berɛ no, ɛnyɛ adwuma bio anaa? Ɛnyɛ adwuma bio. Hwɛ, wodwene papa a, ɛyɛ adwene bɔne o. Sɛ wodwene papa a, ɛyɛ adwene bɔne. Asɛm wei no a meka no, makura me ho mu ɛna meka saa asɛm wei. IGP a wote soɔ wɔ ɔman Ghana mu, mennim deɛ asi. Baa keka ho, ɔpanyini. Keka ho. Keka ho. Hwɛ, sɛ me, mɛka asɛm. Na sɛ saa asɛm no amma mu a, yɛbɛka sɛ, Nnipa som asi, wɔabɔn, wɔnhu hwee. Ɛnnɛ mmerɛ yi asɔfoɔ dodoɔ no ara reyɛ pɛ din, ɛnyɛ deɛ Nyame ayi akyerɛ no na wɔreka, ɛyɛ so wɔbɛgye ne din nti. Na nka sɛbesɛbesɛbe ɛno atorenkyem wɔ yi asi. ama nnipa nwɔtwe akɔsensɛn wiem ama ate abɛhwe hɔ ama wɔahye, nka asɔfo mu a bɛba abɛgyina abɔnten abɛka sɛ yɛanyi agradaa amfiri prison a sɛbesɛbe ɛtere nkyem a ɛbɛsisi nyɛ asɛm ketewa. Waa woka sɛbe saa asɛm wei. Wa waa woka saa asɛm wei. Yɛse freedom of speech nti a na obiara wɔ ho kwan sɛ ɔka sɛbe deɛ ɔpɛ biara. Hwɛ current IGP ma w'ani nkɔ asɔfoɔ binom ho bio. Na woanyɛ saa adeɛ wei a, sɛ me mɛka asɛm, kamera yi a ɛsi m'anim ha yi, eh, mahunu Nyame ayi akyerɛ me sɛ mu bɛbu onua dasani, I will work towards it. Mɛyɛ ho adwuma sɛ bɛyɛ a kamera dua no mu bɛbu nso ampa, ne aka sɛ, eh, odiyifoɔ korɔbea ben. Enti sɛ mehyɛ nkɔm, egya hyehyeɛ ɛbɛsisi. Ɛno ne ayi akyerɛ me, egyahyeɛ no nso ba a, yɛbɛka sɛ korɔbea ben. Enti deɛ obi bɛhyɛ ho nkɔm no, nipa no bɛyɛ ho adwuma ara sɛ bɛyɛ a saa adeɛ no bɛba mu. Mpanini, ahobanbɔ mpanimfoɔ a ɛwɔ Ghana ha, monsɔre. Na moansɔre a, nkɔmhyɛ bɛba, nnipa bɛyɛ ho adwuma ama yɛaka sɛ akoa wei deɛ waben o, wɔkaa yɛ a na bam na wɔde anya amanfoɔ sika agye. Na wɔnom wɛe saa berɛ na Nyankopɔn nyi nkyerɛ wɔnom bio berɛ a IGP kaa saa asɛm no, na nkɔmhyɛ na Nyankopɔn nyi bio. Mo deɛ momfa nneɛma bi ntoto ho firi saa berɛ no mu incidents ɛne yɛgyae too mu gyae guu mu na yɛreka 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 deɛ ɛba sɛ bɛyɛ ɛbɛfrɛ o ɛɛ wɔdifo asomasi nnipa asomasi wo na wokaa sɛ aba mu ee yɛyɛ sɛ mekae ɛɛ meda wahu o wahu o moma yɛma yɛne nkɔ hɔ aterenkye mu asie ɛyɛ awerɛhosɛm Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ. Ei! Ewiase paa ei! Oh, dabi, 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 dabi. Nipa nsɛ hyehyehyehyehyehye. Ei! Eti nipa na etumi ayɛ sei. Na dɛn na esisi wɔ yɛn man yi mu yi? Ghana, dɛ asɛm nie. Ɛdɛn ne awuwawuwuo yi? Ɛnɛ akwanhyia, adekye a wei ayɛ sei. Ei! Asɛm wei deɛ ano ɔden o. Mentee bi koraa da ɛwɔ Ghana ha sei. M'ani fii yei, mentee bi sɛ Ghana plane akɔ akɔnya akwanhyia sei. Atowrɛnkyɛm sei, ɛfiri sɛ m'ani fii paa, mentee bi saa da wɔ yɛn man yi mu. Na ɛnɛ deɛ ɛbaa ne sɛn? Nansa yi ara na mmɔfra bi a wɔkɔɔ asɔre program. a wɔrebɔ wɔbɛnya akwanhyia ama wɔhwere wɔn nkwa. Ankyɛ na Lumba, Daddy Lumba, the legend, ɔno nso hweree ne nkwa yayaaya ama Ghana yɛredi abooboo, yɛrete nisuo ma anuanom yi a wɔfiri mu yi. Na yɛmfiri mu mfii koraa hwɛ atowerɛnkyɛm kɛseɛ a asan asi wɔ yɛn man yi mu. Ghana mpaninfoɔ, wei deɛ momma yɛmfa yɛn nan nsi fam. Asɔfoɔ a ɛwɔ ɔman yi mu, mom yɛmmɔ mpaeɛ, yɛngye ɔman yi nsiri hɔ. Na akwanhyia yi, awuwuawuwuo yi deɛ, ɛyɛ adɔɔso. Afe yi nko ara mu, sɛ menkata m'ani nka a, akwanhyia a ɛsi wɔ yɛ afe yi mu no, ɛyɛ ayɛ too much. Ei! Na wɔ hwɛ wode hwɛ hwɛ ni the way nipa si fa yɛ ɛda hɔ. Nipa tumi ahyia yɛn nson. Me nua, sɛ wonni abadayɛ koraa na ɛwɔ sɛ wote saa wote yaw wei na w'ani tua sɛ worekɔwu na wontumi nyɛ wo ho hwee. Ei! Hmm. Heh. Wow! Nipa dasani te plane mu na plane yi kɔ akɔhye wɔ. Wantumi ansave ne ho ma wahye adane nson. Nipa atumi ahye apaapae. Atare a ɛhyɛ no awo. Wei deɛ wɔabrɛ ankasa. Ah! Monka fra wate. Nyame mfa mo kra nsie yie. Moabrɛ. Ha! Ewiase nipa nsɛ hyehyehyehyehye. Nipa nsɛ hwee wɔ wiase yi mu. Sɛ wowɔ hɔ, wowɔ wiase yi mu na woyɛ wo ho sɛ wo deɛ woa ne woa, wowɔ sika, wowɔ ahodeɛ. Nti na ɛyɛ wo sɛ ahodeɛ ne sika yi a woanya yi, ɛbɛtumi agye wo nkwa a, na woredaadaa wo ho. Nka dɛn na mpanimfoɔ yi wɔn sika ntumi nyɛ mma wɔn? Sɛ nka sika tɔ nkwa a, nka mpanimfoɔ yi wɔn sika bɛgye wɔn nkwa. Nso hwɛ, Owuo kura adeɛ a sika ntumi nyɛ hwee, nkwa ah Awurade. Yɛntumi mfa sika ntɔ nkwa da. Yɛn ahodeɛ a yɛde rehoahoa yɛn ho, yɛde yɛ tuuno, yɛnya a yɛde rema yɛn abatiri so ɛkeka nsɛm no, ɛntumi ngye yɛn nkwa o. Kristo nko ara na ebetumi agye yɛn. Ei! Me nua, dwen saa asɛm wei ho sɛ, sɛ nka ɛyɛ wo na ɛtoo wo a, nka wobɛyɛ dɛn? Nka wokɔka w'asɛm sɛn ni? Mom yɛmbrɛ yɛn ho ase, wate? Na ahomasoɔ ɛmfa yɛn nkɔsi hwee. Ɛmfa yɛn nkɔsi baabiara, ahomasoɔ. Ɛnnɛ a wati me, waka me. Sɛ mo mu bi ne mpanimfoɔ yi wɔ asɛm a, ɛnnɛ ɔkɔ ne kra akyi. Wo ne no ammɔ mu o. Seesei a yɛka ateasefoɔ a, yɛbɔ ne din a, ɔnnye so. Wofrɛ no a, ɔnte. Fa wei tu wo ho fo. Wo na wote ase no a wowɔ nkwa no a, adwensakra wɔ hɔ ma wo no, wobɛtumi asesa w'adwene no wɔ wo bɔne ne wo mfomsoɔ a woayɛ ho no. Ɛwɔ sɛ nnɛ yi na ɛwɔ sɛ woyɛ wo nhyehyɛ yie na wosakra w'adwene. Ɛntwɛn ɔkyena na wonnim nea ɔkyena ɛbɛsi. Ebia mekasa yi, one minute bɛba abɛtɔ yɛ time yi so no, na ebia na mente ase anaasɛ na wonte ase. Dɛn na yɛrekɔ akɔka? Akontaa bɛn na yɛrekɔ akɔbuo? Momma yɛmma yɛn ho yɛn ho, yɛndodɔdodɔ yɛn ho yɛn ho na yɛngyae wati me waka me no na wei ɛmfa yɛn nkɔsi hwee. Nnipa nsɛ hyehyehyehyehye. Sɛ wowɔ toɔ, sɛ wo ho ɔfɛ, wowɔ sika a, yɛn nyinaa yɛbɛwu. Yɛn nyinaa da bi bɛdu a, yɛn nso yɛbɛka yɛn ano atom. Yɛde yɛn nsa bɛgu yɛn ho. Obi frɛ yɛn a, yɛnte. Yɛntumi mpo na yɛhia biribi mpo a yɛaka. Abusua, wei deɛ, mpaeɛ ne yɛrebɔ sɛ ebi nsi biem. Ɛtoɔ ntwa wɔ yɛn man yi mu. Na Ghana yɛ mmɔbɔ o. Yɛ mmɔbɔ papapapapapapa. Yɛsɔre a yɛsi asɔre dɛm ɛrebɔ mpaeɛ ɛ ɛne ɛgye sɛ yɛante sɛ mpaebɔ rekɔ so. Baabi a ɛhyɛ biara yɛbɛkɔ. Nso yɛn na yɛdi bɔne. Yɛn na yɛtwe asɛm ho twintwan. Ɛna a yɛne wei ko, adekye a yɛne wei ko. Ntɔkwa nketenkete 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 nso da biara yɛsi asɔre dɛm. Wei deɛ abusua a wɔahyɛ wɔn dehyeɛ no, yɛma wɔn yaakɔ. Ɛyerenom, ɛ ɛ ɛnanom, anuanom, mma a wɔahyɛ wɔn dehyeɛ. Yɛma mo yaakɔ. Nyame mfa wɔn kra nsie yie paa. Oh! Abusua, asɛm wei awerɛho. Sɛ yɛdwendwen saa asɛm wei ho ka sɛ yɛreka ɛho nsɛm a, adagye bɛbɔ yɛn. Yɛntumi mpo ne yɛaka awie ama no asi. Na merekɔ aba a, na mamma biem. Sɛ sisi a menim sɛ yɛpie a yɛnkra sɛ me me merekɔ adwuma aba na merekɔ adwuma na ebi a mɛba ebi a memma. Menim sɛ saa ne yɛnkra o. Ɛnu buronya mu mpo ni o. Ɛna yɛ yɛ yɛfeesi saa akwanhyia yi na ebedu buronya mu. Mpaeɛ ne yɛsrɛ Awurade sɛ ɔmmɔ yɛn ho ban, ɔnka yɛn ho na ɔnyi yɛn mfiri saa akwanhyia yi mu. Owu yaayaa sɛ deɛ ɔma ne mpare yɛn. Ɛyɛ asɛm. Abusua mede bɛsi ha. Mede bɛsi ha na saa asɛm wei deɛ awerɛho. Mehu nea menyɛ me ho koraa. Nipa tumi ahye. Ei! Abusua ha yɛ Emergency Ghana TV. Me din ne yɛ Nana Akosua Adepa. Dasani nso yɛbɛsan so ahyia biem. Na yɛnkɔ so a na yɛmmɔ mpaeɛ na abere biara yɛmfa yɛn ho nhyɛ ɔbɔ adeɛ ne nsa. Sɛ ɔde yɛ bɛkɔ de yɛ aba asomdwoe mu a, kyema biara ntɔ wɔ yɛn ho. Dasani nso, nea ebesi no mɛsan so de aba abɛdan wo. Abusua sɛ moanteme nka biem a, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corplan for your next online transaction? Visit us at www.corplan.corplantechnologies.com.